Emobibia ha eba United States of America, Maryland. Jumedia yato nsafre yura krob ya Asante Kotokohene yura nasi tutu abibiu. Na yebema yetiefo ni ahwefo ate ase hu. Se mre kakra atwam ni akoside etoso enum ewo afimu yura enam na teame so ede to Asanteman na nananum nyina anim se akoside etoso ensia no obetia ne nachi aba America mamu na one ne nananom omo ha ne mpanifo ahodo abedi akoside etoso ensia ene dwumadi ahodo a yahyehyɛ ede etwen yewura sɛ krobia Asante Kotokohene na nimunyam a da mfiedu no enso wagye ama Asanteman na ɔman Ghana no yewura emra na ɔmfa na nimunyam meta dwumadi ahodo no echi na no kwasi ada na twedi ampon na nanom adama yewura ebedu Dallas International Airport ema Ghana abanam senior wo ɛyɛ America brochima meche His Excellency Victor Emmanuel Smith ene ne mpanifo be hia yewura kama pa ene nananom nyinaa be hia yewura ede yewura ekɔ na tenaye kama pa na ade chi ne juada ena eye Millennium Excellence Awards otumfo invitational golf tournament no ton safre yewura say wabeduru a yenim say agoro a yewura pepa eye golf tie ton safre yewura ama yewura de nanim onyam ekota akire ekoso ewo Navy Country Club Arlington Virginia eho ana yewura de nanim onyam kota akire ma golf kama pa boy ye ma mpanifo ahodo a omunyina so beka yewura ho eye mane ye kama na nimre ena Prince George County Executives eton safre yewura krobia Asante Kotokohene se onfa nanim onyam emeta dwumadi o mahyehyɛ other business executives for enso baby yenim se yewura tia na nachi bia empuntuo ne nkoso ne enwuma ɔgyema Asanteman ne Ghana emantini yewura de nanim onyam kota dwumadi na chi kama kekan ya no edidi ye ne mpanifo ahodo ebepie mu nyinaa twetwe nkomo se de be ya nwuma ahodo a yewura ne de nyinaa otia ne nachi opama Asanteman ne Ghana no dwumadi no koso Gaylord Oxen Hill ɛhɔ ɛna ɛyɛ dina no ɛkɔ so a yewura ɛde nanim onyam kɔta akyire ma dwumadi no so ɛyɛ Krakohene ɛde nani ɛkyerɛ Howard University Crampton Auditorium Washington DC yewura ɛbɛkasa kyerɛ mpanimfoɔ ahodo a moba dwumadi ase na dwumadi titira sema yewura bɛkasa afa ho traditional governance cultural preservation and bonding with the African diaspora yenim sɛ yenuanom a ɔmatutu kwan aba obi man so sɛbi amamre ne amane kwan so sɛde owutia wo na achi be obi man so remfi wachi ɛne wamamre ne wamane nti ɛnɛ yewura ba bɛkasa afa ho kwan a ɔfa so ɛka ne nananom bom kwan a ɔfa so ɛhyehyɛ ne nneɛma kwan a ɔfa so ɛka ne nsɛm ɛma ne nananom ehu amamre ne amane a sɛbi okura mu no ɛno na nnɛ yewura ɛba bɛkasa ɛde afa ho nti baabi a gyina sisi ɛyɛ Crampton Auditorium ha ɛna yewura ɛba bɛkasa afa ɛyɛ traditional governance cultural preservation and bonding with the African diaspora adeɛ kyi ne wukwada krobia Asante Kotokohene ɛbɛgye na home na sɛdeɛ enim no sɛ yewura tia ne nachi ɛbɛpiem abrochima mu a ne nananom a ɔmowɔ obi man so nyinaa pɛ sɛ ɔmokɔ na ɔmokɔsɛ yewura na ɔmokyia no gye ne nsɛm enhyira ɛne na sumdue sɛ de bɛyɛ a dwumadie bi a ɔmodi bia no ɛbɛboa ama ɔmo dwumadie akɔ so nti ɛbɛtɔ fam bia no nso ɛbɛma yɛtifoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛnso adeɛ kyi ne yawada the African Business Investment Summit ɛbɛkɔ so ɛwɔ MGN National Harbour 101 ɛno ɛna yewura ɛbɛhyia ne nananom a ɔmotu bata aba abɛtena obi man so na ɔno mo adi nkɔmmɔ na wɔbusa wɔ haw ne amane a ɔmo ɛfa mu no na yewura bɛgyina ɛno so akasa afa a royal vision for African economic renaissance yewura bɛkasa ɛde afa ho yewura ɛne ne nananom twetwe nkɔmmɔ nyinaa wie a Kotokohene ɛde n'ani bɛkyerɛ Virginia State University ɛhɔ ɛna sukuu kɛseɛ yi ɛbɛhyɛ yewura animonyam abɔ n'aba so sɛ nwoma sua a krobia Asante Kotokohene de si n'ani so na waboa ma nnɛ nwoma sua atra afa wiase afa na nyina no ɛbɛhyɛ yewura animonyam na yewura de ne nsa bɛhyɛ krataa ase anam sɛ yewura yɛ kwankyerɛfoɔ panyin a wɔda Kwame Nkrumah University of Science and Technology ano no yewura ne Virginia State University bɛka abom no de ne nsa ahyɛ krataa ase na nimre yewura de n'animonyam ɛbɛkɔ Thompson Hospitality Headquarters ɛwɔ Virginia na de ɛbɛtɔ fam ɛwɔ hɔ bia no ɛbɛma yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛnso ɛho de adeɛ kyi ne fiada a krobia Asante Kotokohene yewura ɛbɛgye na home na memenda ɛyɛ Millennium Excellence Awards na yenyenim sɛ yewura krobia Asante Kotokohene na life patron ɛma dwumadie kɛseɛ saa da no na yewura ɛbɛhyɛ
business owners, entrepreneurs, omo aboa ama sebi afoforo ne ankrankran nya nnwuma no yewura babo mu nyina baso na nya bibi mankwa wiase afa na nyina ye se fata se yewura bona baso no Millennium Excellence Awards no yewura babo sankofo ni nyina panifo no abaso enso wo sa adwumadie no ase na sa adwumadie no ebekoso enso ewo Warner Theatre na de ebekoso bia no yebema yetifo so na nwumre no Millennium Excellence Awards Gala Dinner Oma ya bo maba so mpanifo ahodo business owners entrepreneurs a omaboa ma ankrankran ne afoforo enso enya bibi ye no ya bo maba so nyina wi a dinner bekoso na enyina kekan sase aboa ama dwumadie no ayefefefe no so de bekoso ho bia no opimso radio opimso tv etifo nya yebemuma na nwumre krobia Asante Kotokɔhene ane ne nana no mpanifo a mufiri achichiri ne benche nyina beka bom akwaside dinner ombekeka omano na yenyina ye ho adidi ye ho nkomo yewura ebetena mu bi na yenyina ya yedidi anom kama eno enso bekoso eye akwaside no nanwumre na me adum ne edi akwaside no ewie na ye ne yewura tenase nanwumre keka ya no enum bibia ne dwoada yewura ebekɔ World Bible Museum na ho dwumadie soronko ya hyehyɛ a krɔbea Asante Kotokɔhene de nimonyam eba beteche no so ebekoso dwumadie ni dwumadie ekeka ho na wɔtwe krɔbea Asante Kotokɔhene eba bidi wa America abrochimemu sɛ de yɛde ato yɛtiefo ne yɛhwefo anim wɔpem so 104.7 ne wɔpem so TV yɛwɔ America abrochimemu sɛ dwumadie ebekoso bia ne yɛbɛma yɛtiefo ne yɛhwefo enso Jessica roofing system adama no de afiri Ghana memu aba bepie America abrochimemu a dwumadie akrɔbea Asante Kotokɔhene eba bidi na wɔtwe mu nyina ne dwumadie etoatoa so no adama opem so radio ne opem so TV yɛde ema yɛhwefo ene yɛtiefo Jessica roofing system say suku na wusi opese oboso sankrankra dan a wusi enyumaku ahodo a opese mo bom dan so na munya wo haw ne amane bia no Jessica roofing system obetimi afro mo e wo 0595 992467 0595 992467 and 0595 669 618 hwehwe Jessica roofing system ekira kwan na unya how ene amane bi within the Fredua Ajiman opimso radio opimso TV dwumadi afre na adoma nkomasem na medi ho tia me ni me nuanom a yefri opimso radio ebepie mu America brochiman mu Mr. Derek Ntwibosi akwa dodo na afre no Mr. Black ono nso ewo ha na Elijah Donko dodo na afre no teacher Kofi na se Kofi Ghana yenyina na yakaboma dwumadi ayura krɔbea Asante Kotokɔhene eba bedi ewo America brochiman mu yede esom yetiefo ene yahwefo